It is Excellency the President, John Drummond Mahama, baby Obiara, when you score. Oti Region, Ebusia, Omo Fre Mahama, Omo na be clash, Abe schools, you know. As a whole, this is stronghold, and so no, Omo Queen Nanye, Omo Abeka, Oma Question. Now, Facebook medias or TikTokers for no. And His Excellency the President, John Drummond Mahama, Abe clash, ever betting taxa, Omo ye for the sports levy abano. Omo Abe Kumaje, Achre Mahama. Now, if you Bonohene. Enso nsimbi eka kire Mahama we dey Mahama wonya miss call pa miss call enya sim kuma aha Penyah block media meso say need you over like video no that am subscribe button so na click notification icon for latest update and better wa agenda ma me e wo comment section meso so ba so no share for so enya bi ahwe etimi na media ne so na miss scroll ana me ko piem Oti Region na Oti hono mo na busia on say hono nyina de Oti Region Bota Region ho nyina no eye NDC stronghold just say MPP win seat hono mo da omu tuma NDC afibia ye correction bia mu a NDC ye de akoko kra begina NDC na mu a o meto ama no say omu do NDC eburo so what I say NDC stronghold so development there kwata ebi di ho shi ne okro ni mo eno ana baburu bakonde no Ghana eda na koma so Oti hono mo no agusi watia si kurumu na sede oma kwan pa si ayefa oda ebo Mahama echi Ghana for Mahama bani bo Oti Region nkwanta bona tempo na waba no hwe fasia hwe wow bra wow ye krom kwano no from 50 to aha MPP winning seat da NDC na winning seat ewa ha NDC nema ehia o party mu bia bra e da amamo president e amamo minister ya sa amamo MP e di MC aka ho mu twan de hwe from 50 pe e do campaign time NDC for mo target na kro sa na MPP for mo target hwe from 50 hwe de ka bre bra what is it bra yeah on that guy Anado abe dam no ato no Mahama wa ba ho che ndey mo bra ko bra don't fit MPP for mo target na ha NDC for do party campaign time ntokwa ya kuma NDC no na hwe krom fifi ye dey enwa hwe bronyasi hwe nkwanta hwe pasa bra che na ya mo hwe ka se si o fasika no so hwe ka se isi krom ni nyina mo nyina sese bra ko bra just stop I walk out just stop untikro amampo teduani e okro na nta fuwe akoso okro yeah bra wa ya dey si profit I your MP your minister your MC your party mu bibia ye obi e wo pro na mu tio se nkwanta ntokwa na ntwa kumba e kwan maya ye tia se hwe profit ye former NDC chairman if you aya ba ko that the chairman if you opposite and away nti mu ba kwan maya ye ntwitwa so kra ya akuntokwa from party ni sa why no hwe profit yeah, brother, move up. The broken figure. Mirabimo, let my bedroom. Then chance to the final come back right now. Mobi and Fanny come back. Chairman, and I minister of meeting here. Bra, so go 50. Bra. Ade, go the thing now. Who can be a buyer business? No way, the whole Oti Region. No one a buyer business. No one can find the agro. Bra. Chamari. E kwa kra o. Enti kaso suro mu pinin ba melody. Chamari e kwa kra. Na mu ti ho, na mu jumani. Aduwa mi.
na nansia mu nche bia ene ba media say excellency the president John Dramani Mahama after say oyi betting tax if you hold no wakọ horo betting tax no ho atwa ne polish we buffalo wati buffalo gu ho twa ne yopo kama esa dia ba as sports levy. Government is introducing a sports fund that will be able to take care of, or we will have a well-structured funding for sports. We do not have that, and because we do not have a fund, just like the way we have for education, for health, and the rest, it's actually challenged our supports for what? Sports and sporting activities. Young people qualify, they struggle, they go through all the processes, and you are unable to push them to participate in the competition. So the government have decided to establish a sports fund, a fund into which all manner of contributions will go into the private corporates, the public corporates, individuals, government itself, and through many other sources will be able to put money in there to use in the development of sports. What is before Parliament now, and does it come with a levy? Because that's a media discussion that the government is let's work with what is with before Parliament. You see it. Every document that goes to Parliament, you would find it. You can't establish a fund without a levy. Surely every fund must have a form of a levy that contributes into the fund. I can't specifically here say what levy will be approved by Parliament or not. The bill will be laid in Parliament when Parliament resumes, and Parliament will go through the processes to get the act passed. And once it is passed, a legislation will be developed. What I say? Now that sports levy we now, omodi abonesa be robbing Peter to pay Paul. Ye betting tax a free ho near the sports levy aba. Ye doom so ye levy a free ho near the D levy aba. Na ye sports levy omodi aben and I could be the answer busia. And some amount for catcher Mahama wo ho ne de. Enye fedi agro. Sick and tired of madness levies, stupid levies. We are sick and tired of it. I don't gonna pay for my dream jumasa. So moi ya mo say I say omina na mbabo na bro. The Ghana pay for the Jimmy afra beyi and I'm the poor omina bro. Just look at what Mahama is doing. When Baumian and Nekufado was in office, they introduced betting tax, e-levy. We all spoke against it. Because when you betting tax a free ho, and now the sports tax abesha ho. When you e-levy a free ho, and now the fuel levy abesha ho. This simply means you are just capitalizing on the stupidity and ignorance of Ghanaians. Because you people have seen, say, Ghanaians are so stupid. What is the difference between sports tax and betting tax? Are they not the same thing? What Mahama is doing now has proven, say, there's no difference between MPP and NDC. But you never scrapped the e-levy. You never scrapped the betting tax. Because betting tax, you are replacing it with sports tax. And then the fuel levy with the e-levy. So you haven't scrapped anything just because you have changed the name. Pempeniso everything is fashion. Obi a ovin bia bichia. We asem ba ku yeli na wato kumfa. Ya beka ho asem na ya chiche ni kakra. Enje na beto abonten so eye ndura na nsen ya we enje kan fu ba. Beto abonten so say aban o tisi de NDC aban o tisi. E be introduce to bia ye fe no eye sports levy. Na we na ase amanfo abo shock kakra sense na omunye ready ana no munim se aban we de enya de ankato de nkode be di ne dwuma on believe in taxes abusuafo be kai se 2024 ye beto aba no bra na political parties e wo Ghana nyina na obia ibi ekwan ma obia se obia enka no betimi aye na enam sa kwan so to amanfo suma o mato aba e de ama eye parties no na no bedi kan no watimi ababeye omampeni ana obedi Ghana anim enu nti bra eguso no na obia campaign no eguso a ekonenim no ensem baako a eye NDC aban eka ye to Ghana fo asum baako ene se omuba omudie eto de believe in taxes enu nti ombeba be rane eye taxes free government be say omfa eto eni dwuma enu nti eto bia ne nke wo ho no ma mtu se aban ya otwa mu the New Patriotic Party aban ya otwa mu yi ede eto ho no no
ɔmo de ɔmo ba bɛyi ne nyinaa yɛ de bɛn afiri hɔnom a ɔmo mfa ɛtoɔ ndi ɔmo dwuma abusua ɛkan mɛ yɛ sɛ ɔmo ntumi amfa kɔtɔ anyɛ nkwan ɛsiane sɛ ɔmo baeɛ ɔmo de toɔ ɛna ekum Ghanafoɔ ɔmo baeɛ na ɔmo sɛ ɔmo bɛyi ɛyɛ betting tax afiri hɔ e-levy afiri hɔnom na mmom ɔmo yi e-levy afiri hɔnom na ɔmo de ɛtoɔ bi a ɛfrɛ no d-levy dumsɔ levy ɔmo de baeɛ ɛbɛhyɛ hɔ ɛsiane sɛ ɔmo deɛ ɔmo biribiri Ghanafoɔ anim so sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔmo hu sɛ ade pɔtee sei na ɔmo yɛ ɛsiane sɛ yɛwɔ short memory na yɛadwe mu ɛnna oyie no nti saa na ɔmo de ɔmo de ɔmo dwuma ɛno nti ɛtɔ da bi a ɔmo yɛ saa Robin Peter to people yi ɛno bi na ɔmo yɛ de bɛ ɔmo didi Ghanafoɔ ɛno nti ɔmo yi efiri hɔ nom a ɔmo didi ɛbɛhyɛ hɔ no ɛna ɔmo nso ɔmo yi ɛyɛ betting tax a yɛde bɛn afiri hɔ Ghanafoɔ ɛka ho asɛm wɔn a sɛbe ɔmo te ɛto ase na onim sɛnea ɛbɛboa no ɔmo ka ho asɛm nanso na yɛde yɛ amanyɔsɛm ɛno nti ɔmo ampene ɛyi betting tax afiri hɔ nom na nua yɛn daeɛ ade nkyen so ɛna ɔmo nso ɔmo de sport levy ɛde ba a ne nyinaa yɛ sport ne betting ne nyinaa kwanse kurom ade baako a na ɛwɔ hɔ ne sɛ betting levy no na ɛyɛ nipa bi sɛ wɔntwa bet a wontwa bi a yɛntew sɛ wotwa a ɛna yɛde bɛn yɛtew yɛ betting tax no na mu ade baako a ɛwɔ sport levy yɛ ɛbɛn ho ne sɛ wɔtwa o sɛ wontwa yɛ o yɛtew yɛtew sɛ wɔtwa o sɛ wontwa yɛ o yɛse yɛtew na yɛde kakra akɔ fande ɛyɛ yɛn sports ɛwɔ Ghana ha nom yɛde kakra akɔ fande yɛ football ne yɛn nneɛma a yɛyɛ no de kakra yɛde bɛn ɛkɔtoɔ de afande ɛno nti wei asɛm a agye Ghanafoɔ nsɛm ɛsiane sɛ Ghanafoɔ nya awerɛhyɛmu ɛwɔ aban a ɔte so yi sɛ ɔno deɛ ɔbaa ɔmfa to ɔnyɛ hwee ɛsiane wɔn nsɛm a ɔmo yɛde bɛn ɔmo kae na mmom wei deɛ yɛsɛ kwatere kwa sɛ ɔbɛma ntoma na watie wɔ din ɛno nti ɔmo nsɛm a ɔmo kae no na yɛ ntorɔsɛm ɛyɛ propaganda na ɔmo de ɛpɛ tumi ɛna ɔmo kae afei deɛ ɔmo de ɛtoɔ ɛna ɛku yɛn yɛbɛfe yɛn yere dadaa ɛsiane sɛ ɛkamea ayɛ sɛ gyidi a ɔmanfoɔ enya ɛwɔ aban a ɔte so yi mu no na ɔmo susu sɛ nka ɔbaa ɔno deɛ ɔbɛyɛ adeɛ bi nsi da no na ɔbɛyɛ nea ɛkyen so a ɛsene ɛyɛ aban etwa mu yi the New Patriotic Party aban etwa mu yi a yɛnwura Nana Addo Dankwa Akufo-Addo na ɔyɛ mampanin a na ɔte so no yɛyi ɔmo firi hɔ nom no na nka ɔmo bɛyɛ nea ebi nsi da ne nea ɛsen na ɛkyɛn so nanso ɛkamea yɛ sɛ ɔmo baeɛ no biribiara ni hɔ nom ɔmo atumi ayɛ ne yie nneɛma nyinaa agye nsɛm fuel prices ɛrekɔ soro ɛtoɔ no nso so ɔmo de ekum yɛn galamsey no nso so a ɔmo de yɛ propaganda ɛde gu aban a etwa mu yi ɛho fi no nso so ɛno nso so ɛrekɔ so a ɛnna yɛn nso nyinaa da ne Tom Brown a yɛkɔɔ a ɛno nso so ɛrekɔ so nurses teachers abanfoɔ ɔmo sɛ ɔmo akatua ɛmmaayɛ ɔmo nso so ɛyɛ demonstration a ɔmo nso ano da mu a ɔmo so yie papapapapapapapa ɛsiane sɛ ɔmo de ntakora ne Ghanafoɔ som na ɔmo ka nsɛm a ɛyɛ dɛ ɛna ɔmo de kyerɛ wɔn nsɛm a ɛyɛ atorɔsɛm nsɛm a emu ɔdɛ nanso so na yɛn mu bi yɛ ka no na ɔmo sɛ ɛyɛ politics ɛna ne yɛyɛ yɛka kyerɛ wɔn sɛ yɛn nuanom yɛn mu ɔmo deda o ɔmo aba aban mu pɛn yɛnim nea ɔmo de yɛ fam yɛnim nea ɔmo bɛyɛ Ghana ɛno nti nkama yɛn gye wɔn nni nanso so yɛntie ɛsiane sɛ the NDC aban no aka ato hɔ sɛ ɔmo deɛ ɔmo sɛ Ghanafoɔ ɛwɔ short memory nti ɔmo ba ɔmo saa nam saa kwan na so ɛde ba ɛbɛka nsɛm ma Ghanafoɔ yɛ de bɛyi ɛte aseɛ ɛgye to mu ɛde ma wɔn afei nneɛma ɔmo kaeɛ no so ɔmo ka eyi a ɛnɛ yɛhu bi ɔmo ka so ɔmo bɛ deliver ɛyɛ heaven nanso ɛnɛ no ɔmo de ɛyɛ hell bunsɛm gyam paa ɛna ɔmo de yɛ kom within ɛyɛ 10 months yi a ɔmo bɛdi so yi biribi ɛni hɔ mbɔtɛm ayɛ ne yie nneɛma kɔ a na yɛde bɛn ɛkɔ soro ɛno nti abusuafoɔ ɛyɛ to ɛyɛ betting tax ɔmo yɛ firi hɔ nom no nzi anaa mu ɛne sport levy ɛnyɛ different thing bia ɛyɛ pɛ na ɔmo sɛ ɔmo de ɛyɛ bet ne san ba Ghana fo bɛka sɛ ɛnyɛ mo na mo ka sisi no ɛno nti ɔmo asesa no ɔmo ahyɛ n'ataade foforɔ ɔmo de ɛyɛ sport levy ɛna ɔmo de ba ebetua sɛ ne yɛto aba ɛde ma wɔn no saa nso na wie nso so ebetua sɛ mi di kan kyerɛkyerɛ mu de daadaa no betting tax no na sɛ wotwa na wodi a ne yɛtew na emu sport levy ne deɛ sɛ wɔatwa ne wadi o sɛ wonya yi o yɛte yɛn yɛbɛte yɛsɛ yɛde kɔyɛ yɛn football ne yɛn sporting activities no yɛkɔte de akɔto futuo nim na yɛde asiesie na yɛ kama untia obetia paa yɛn nyina yɛwom
enje ye be free the New Patriotic Party na down kwa Kufuado any MPP aban ye be to ombo enche mbo and ye to ombo ntabusuafo ne wo no prepare say wo betua to be a friend no sports levy akram bye bye. This message is to Kofi Adams. Sometimes I can't seem to wrap my head around all these government appointees. They are quick to forget, especially when they get an office where they think they can rob Ghanaians. What is football levy? What is can you explain to Ghanaians the difference between football levy and the e-levy that they oppose so badly? Let's say even the e-levy or whatever it is called that was scraped by your administration was something that has to do with gambling. But football levy, the farmer somewhere does not even have a television, let alone watch football. This nauseating nonsense, I think, must stop. I'm still on you, Kofi Adams. Why don't you appointees want to be critical thinkers? Is that what is done abroad? Those who love soccer, those who love football, those who love whatever game, basketball, there's a channel. They pay for it and tune in and watch and pay. Do same. Upgrade GBC. Put all the games there. Those who love it will pay for it and tune in and watch it. That is how the government can fetch from it. Lazy ass. Everything you just want to be in your suitable Pajaro, enjoy it out of taxpayers' money for free, and then you come back to tax the poor people. If you like, I said, bring this football levy on, and then we will rally. I swear, I'm telling you this. We will come out in our numbers right from Accra to all the regions and make sure that you will listen to us. You said, ting. We shall teach you a lesson. The other party did it. We will teach you a lesson. Now, Bonohene. As I say, on Simbi, I can't edit to the president, John Dramani Mahama. News for your publication. Publication a buy and it's the National Health Insurance. And from this year to the bar, Mampaina that dear work for what the buyer pro-poor policy. Some of boy here for Nancy California here for your panel. Say, dear, I am no phone for yadi. Now what you are? And try now they firm. 2004 National Health Insurance the buyer and pomdisi atre ba sabe wo bi yade na wo yehiani na wo nisika wo kitane kada wo betimi yakoba bia because a universal so wo sunyane kra na wo bankran ya ye be hani free wo wankran wo kotatale ye be hani free wo watatale wo kokekos ye be hani free wo kekos wo kokofodua ye be hani free yes I said yeah. Will be adding now what the National Health Insurance card in the choir. Yes, there be first cabra. Yes, I ain't me. Way boy. And the John Dramani Mahama. And the NDC government. The National Health Insurance are here for a suso moon kakra. One by say the National Health Insurance. No phone, sir. I've been Cassia so that I drink it 20 years. And Chamo de Bano and Tosumu. Genia Cassa. Yet Yamuka, the taxpayers' money. Sawo hiani no wa yadia wa ba muji nisikano. Nisika na bi ne yete. Ne de Yamuka busumi bia. The can da hodo. Enti adwuma esa wo ye no, esa wo ye. Meka say na technical fault. Na entimi invalidate card no. Entimi invalidate card ni nti no. This omutwe sika na yetimi hwe ye make sure say ye be revert back. Ye betimi atoto no ma na yakọ back. Se na be ya card no be betimi e de adwuma. Me patcho we ye nkontompo. Wa hwe. Na somewhere ye ka tra kraketwa. The can da hodo. Nipa ne yade nipa ne wu wo National Health Insurance card ne ne yade hwa no wo baye a wo say wo machine saudi adwuma when your technical fault ntino entimi invalidate card no na entimi invalidate card no de wo yade no na samban tenkomo na ye dipa me a me yade my me card matwa me sika eye active enwu ye maba hospital hwamia
wo se wo card no ye machine no ntimi validate ye nya problem kakra entitwe sika. Are we serious? Na ye dwene Ghana ho, ye dwene Ghana fo ho no, dwene ban ne ye dwene Ghana fo ho. Enti to no bia me kase, ye raise bar no na ye mpagya emu free partisan politics ho. Because I say it's a work class now yade now what the national health insurance now call health facility now almost with the same challenge now we NDC new we MPP new who could do a doctor and one misa say krachi ababa way we MPP and NDC you can we also be reset your mind Bawe SDA hospital abrantia ba ko report a free joy e ba ye no abrantia ne si wo ko no sika enko kita national health insurance card we bet you 15 Ghana cedis. We could do why I say machine in Yajma and me validate card no yajin 50 Ghana cedis. One who Dr. Keke, Akokana Sam say, Mitina am ya, Manina am ya, Mrs. Name Yano, yajin 50 Ghana cedis. And to some brand is any pony 50 Ghana cedis. Bisa Mampain John Traman Mahama. Na Bisa NDC about one say, Nippon Kou. you can we also be reset your mind So when you 50 Ghana cedis na, one Kou na. Etumpan. And then Kwana one machine who are Yakrana intimi ye. Ne ka na da ho no. Because some paying no, your leaders no, or more yadia, young from Ghana, one cogba with SDA hospital. Jenia kasa. And paying for the idea among 37 military hospital. Etumpan. One cocklebu, Etumpan. one cock for Nachi teaching hospital, Etumpan. one cock Tamale teaching hospital. Etumpan. Why idea? Uncle Solak. Etumpan. Solak, you had the probably Cromano, Nipani, paying in the Yaria, country, Big Mike. Among paying for no, and this in paying for no, or more yadi among Cosolako, or Montana Luprima, Proud UK, US, South Africa. You can ho. And it's a system no crying Yajuma, one vow. Jenia kasa. Ubet watch the wide amame. Ewo comment section. I Penyah Media.